When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo was as we swa. Oman and ninja, I had down bonus. I told you, whatever, or so. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's the crown who's so much on Ponaco Tito? So they are selling their building. And in the Methodist Roman Pentecost Anglican Babylon's church. I can't go church. He's talking about it. If I was saying, when he said, when the Christo are solid and die. Yankai Bibia say, do you want and from one of the demons for Yankai? By the end of the said, why are so Cassia? Oh, pretty. Let's say at the end of our mission, I say, and it a DBM Yawada, a can be intended. Remember the affirmation I said, teaching about this city. Amen. She said, Ugusuna, yet. Saa kuro no ho visa na wo ya ho passport no abo modern na wajai. Amen. Teachings no emu du kakra e ma bibi ho a e be wa dwi mu na ba so na lu bia bisa wo de ka chen se e mo sne kan mo lu bisa. Amen. In other way around, very deep, as I controversial kakra. And the baby I am in Timim Famba. If you say, Yina Tipen and ye pay. Toda na me yimuba kwaba. Every pem, whatever send the enemy, oh, yes, amen. If I pen no book, that will be a Pejana Bible or so. Pen. A school never. The pen book mobile also only Kelokra, Sister Bibra, Sister Remuning Yasin Dia, is thou by 1 farm magazine review. South Selman magazine review. On our Okori and then I read. So the wife here, I don't know about that. I said, I want to come in to meet you. This is you. But I had to. I'm out and one anybody. Hallelujah. Wakati hukumtenda watu wetu wanaambia Bible ni penezo. Amen. Mwisho ile lawezi ajabu kwa mwenye chanzo na umo na nyama kwa ile ambapo wao Hallelujah. Read key quotation read to Luke chapter 16 verse 19. Now ya babubo ensem bisunya abotere ne tiemi. Iwia mema na list enema makoma ko besi 15 about hair agu nchen na wo hu say ni kwan sa wodo okra ekosa akuruni. Amen. Sa addition we e wasanka acha busumi bia asoli bia ne so bia boni so ne ma enkaye na nkomoni bo mu so sa de we nti e ma me koboni ho a me yam hyeme. Amen. Iwiase abrabo ya se ka aforo
bi wɔ hɔ a wofuru gya no nso ɔbɛfɔ sɛ asi gya wo mɛboa wofiri pompo so ba wofo ne pompo so obi bɛtumi abɛfo no wɔ bɔsman na wasɛ asi wo tutuka anaa mɛtwa bɔnsɛm ma me nso na wa wotim firi tutuka pompo so dadaada na ɔda so yɛ dɛ ati saa na wiase abrabɔ tie nti mfa nhyɛ wotim sɛ wo maame na aba abrɛ ɔbɛwu agya wo anaa ɛbɛwu wɔ mpanimfoɔ mu wo nua mpanimfoɔ nyinaa bɛwu na atwa to na daabi ebia na abɛdi kan nso wo na waama ntɛm nti adwensakyera yɛntu nhyɛ da amen wo a wote yɛ biara metaa ka ase mi sɛ woba asɔre a ɛmma asɔre sɛ ɛyɛ kuo ɛna wobɛdwɔn no asɔre yɛ kuo nhyira nka Awurade ɛwɔ Yesu dim amen wo sɛ yɛatwerɛ hell saa de yi yɛfrɛ ne sɛ ne twi kasa ma yɛayɛ kasa yi ɔboa ayɛayɛ kasa yi yɛka ne twi sɛ fɔlɔ ɔmo sɛ nyɛ no aso da so ayɛayɛ ka ne twi sɛ asamaado bɔnsɛm ma o ada yɛwo yɛ a mesi bɔnsɛm ma sɛ wokae twi ne na wokɔto a yɛfrɛ ne sɛ deɛ bɛ asamaado wa sɛ ɛyi so daa guadi mewɔbɔ nneɛma maako bɛyɛ sɛ 5 bi the Bible mewɔ Bible bi different version bɛyɛ 4 nkaa sɛ no na mbɛnyɛ nam de bae yɛyi so saa word wi asamaado ɛna adisɛm ɛbɔ nneɛma mmiɛnsa bi so medi kan mu saa question ansa saa na makɔ so adisɛm se ewiase wieyɛ ɛbrɛ no ɛpo sii ɛbɛyi n'awufoɔ ama maka saa quotation obɛyi n'awufoɔ ama mehwɛ sɛ zanefoɔ yɛakɔ yɛ anim a nti mbɛsɛ mbusa mo sɛ ɛpo nsuo no awufoɔ bi ti mu ana second obi wu a ɔwɔ baabi a ɔkɔ na ade nti na Bible sɛ ɛpo bɛyi n'awufoɔ ama rich what must because the way you are in baabi ɔkɔ ɛna tene mu wɔ ne baabi ɔkɔ na ade nti na Bible sɛ awufoɔ ɛpo bɛyi n'awufoɔ ama ɔkasa fa body no one na body no so yɛ nim sɛ ɛno nka atewu meboa nti ɛpo bɛyi n'awufoɔ ama what is the meaning sɛ me hu more hands ɛwɔ top maa no mo ntaare gye mɛma ɛpo bɛyi n'awufoɔ ama ante obi to mu wa mpio the last days ante o jaw me kɔ maa no so mɛba mo so ante opinion is like what religion so paa nti me ho me yɛ me mmerɛ no ani fra wu ɛna wa bi obi saa apagya no ante obi wu wɔ ɛpo ɛna obi kusie na ɔmo wu wɔ toilet mu nso sɛ bi wu wɔ toilet ebi wu gyem ɛwɔ a ebi tɔ abure mu ebi nya accident nti wɔn mu no soso ɛ ɛda mɛfa o
mint. Is your master just feeding the cook? Oh, Kakoya. And they are glad you come the mechanic say, Pujama, we are Shana say, people. Nti omo mu omboni mu omo na bako sawa enya no kwa ka se fu eyi na fu mai asama no so be yi di ama no obu so yi di ama ya kire say obi obowu akọ hell no when you straight visa to the lake of fire sana was better to enya kakra mi so ni say ona epofa o how mu ye apobe yo omo de am body ni wo yi ana se okra obe yo okra na pi ntini akra bi titim hu ma go and come another day obu neso ne ya de when you do ni na tini na ya boy nsemo na ka se mo to ono ka se ba ko but the last person eya amen but you na ya mo nsem emaye Assalamu alaikum for ekesha nyina wa utie bia ma yemu nsisho na titum se ye kase hell is real. Amen. Na me die mi abofra yi lipa ti da bia me try say adi bia e de awade hu ebeto na safo so me try my best because Thursday we never be no medicine and I know say we are see time I work is short but in Saturday bam fanya hwe na ene additional issue me ka na message bia say wa otie bia bomode prese say kuro we won fa wo kra anye dem nkum so obi nsole fre wufuo na wo bekemu asem a kire wa obekemu ase achewa enya wo se odu nyame so me say de bobo register with school no be to school 1 month 2 months and twelve dimu spiritual ni pa me biro wa mo ni se twetwe mu di go e kwa afa so e de ba asole no the teacher ni we twetwe di na uni nti ya radio yesu atupechi because teachings recording unim say she bia angels be taking records anamunim kede na ojo odike ya bobo what time ade ba sole o committee ni na nti CDCM Sundays do awaba ni na ya market obi otimi ba teachings ya market all night ya market but omu chebi ya market ni na because I say we have many books and other book your book back on the any genuine and one your friend the book of life and power ehome and your one woman bibiri your the record with title offering or service bibia and the student you are church member you are the D na nim 00000 ya di ye ekwa hemi kwatano wasi ya ni ye piaka nti o records eye po to be yiro ho ayiro ho na asasu we so na wani abere no hwe eye movie bi ne ye active o ye ne nam ha kwa die wuni bi ena wubu bisa ho matoka wuni ka na buka wunya toka re so se ka anye hwe what I say o dia mama ye ncheki nya se
me condemn body bi am I am no instances wo say wo toka na wo Kumasi wo wa ola nkusa e dia wato 1 billion wo Kumasi a in and out wadon wa cha wo kura na wo beto bi a petrol be say wo dey fa na raw free and that from 1 million me wa asa wo nika in and out wo kwa ba bi tua say 15 Ghana 15 cities 15 minus 1 million I said me wa o ko so 1 seat say o ka o say o ka 1 seat na so na aye dey for tonight 855 ento obi oni mabrabo mu nyansa oto ne boase ne nkunimdie ne ntobase so abachen ababi e wiase ompere no obi bibiara ho wa won tade wa woni tade na ye ba obi ayi 11 miminim wodro so nim wodro e wa so wo bi kum so ni bi ni ma de sende ko ni lo se t-shirt asa intime ma atade we fa nko bo nsem di unza betim hallelujah. Now there is a saying said enye car dada enkwani e destiny man accident witimi si Accra wo na brand new Land Cruiser e buafa so enso na tata na ni tumi si ko na esan brand new tire to every tire etimi brase boom na so home use dia na trotro dia ba no koto e shim na e dey ko use we are fucking place dia wa yire no fa Bible say for one den mama at the end of the day when just stroke dia the tone amen sa hell we sa wo kan Bible na Jehovah for confusion nipa and then person will pay attention na wuti your word we ana your sa word we ansa na yenya we uya no asama we grave Sheol, hell, Hades, hell, and grave. When nobody confusion nipa, sa Hades and Sheol. When you confuse yourself, there is no hell. Hell will not say Hades will. Kikasa ne kana asamado. Or can I say asamado? Maybe I'm working calculations we do. And we grave we. Adamna physical sa we show ne dikan and the same as we say so the same as we but the interior and akabako death ewu sa wo kan edisa na obeka atire o say muntie obetwa owu any asamado atwene hefa me your Bible I don't read it but I study it. I question any the epode no can see me na me mama the meaning why say was it obetwa asamado atujem why say afede o so be say atwa we atujem no we twa we so atujem na ne omukura no we jai ni nyina gu enti yan hihye ni sei first one step 1 death 2 hell say that here yan yan mi lu pese ana third one lake of fire
say na Bible ni share no rich and can quotations bi answer what o ma bi di mechi me be ka se bi a kire wo pa ntina me hye ni sei de di kan ko Luke chapter 16 no e ho de ene me yusu pa 16:22 Luke chapter 16 verse number Luke 16 verse number 22 Matthew 22 no say na eba se onyani ni wi na abofo beso no ko Abraham kuku na odefo ni so wi na wosie no full stop why no English Bible wa English Bible memo makan and also verse 22 memo why enema mi bi wo about the English Bible one kind It came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham. Full stop. Ye chem tu we. Yan fa we nyina o ma sinner. Ana yan fa we nyina o ma good and a righteous person. Say that here. Ba o say dia owu ye no. O ye di boy ni sinner ewu ye no. We use our word we buried ana the waya papa no so step 1 mon jade maybe tire mo beti ase step 1 aha death ene wa ha ba aha use angel 2 hell ene wa ha ba ha use e hono the scripture na ye use ne do use the bosom of Abraham. The bosom of Abraham. So where did the whole Bible appear once per apart from Hong Kong? The bosom of Abraham here once. Into you see the paradise. And last one, New Jerusalem. And no, I send baby about them. Say me no say baku, yam fa baku pena. And when we use the word carry, 2 when at the boy for the we use the word carry, and at the name for the we use the word what carry. Spiritual meaning pay. Until I'm going to say another one more do kakra. It pay attention. Ebia wa bi be yon na say so fa say be na working. Eye no kreso wa wote ya wo yetimi ni bia no honhum fam enipa ni so na yenhu ba honhum fam die se me am ginai tineni ni ewu a yen kase wawu mesi yen kase wa yede wawu if you say physical wana wawu ni ye won dey ye yon dey bon say ma say wa bi di mefa wana wo wo na mfam ye consider wo na mfam bi wo na mfam ya ye dey esie no ba physical se me mu ya na me da yesie me ti sa wo ba bi da okoda bala na so na tan ma so se wo se okoda dem na na ni nti ya akra ne a wo ye dey wo ye dey o ma na so na ode na akoto ni position wa se wo ye dey oda mo mama kra bi na me fa na nya exam wa mo ha so le na me be jaw obi fa kra bi na me pe bi dia practical na ma ti ase oboy bla right do oboy tire on se uso ni mu se ya na wo do nsa mama kene uso ni se aro nsa eto na beti eye wo hini ya na oda wo ni oda wo kuku because for your son ansana wasua no boko se yonza na nan kafo enti wosua no na ode na akoto ba bi oda boko hello hi no wa jana to
enti spiritual obi a ɔyɛ tinini me se ɔnyɛ dɛn owu wata se rich make up kɔni nyinaa na wo so wadwe di mɛkyi na wodo ani hwɛ baadu na woyiyi quotation no ba wata se enti adwuma na mde maa no saa ne yɛde yɛ den wɔ bible mesɔfo ɔyɛ teachings ana ma adwe di nsɛm na wɔka kɔ n'akyi ne mahu baabi a wɔkeka kɔ saa na yɛyɛ no nti ɛnɛ wowɔ adwuma baa nti deɛ ɔyɛ tini ne bible sɛ honam fam deɛ yɛn nyinaa yɛne ne general sɛ obiara ɛfiri asase so yɛka sɛ wayɛ dɛn wawu ba yɛn de ne nyɛ wu watwam afiri owu nkɔdeɛ nkɔ wada nti teneneefoɔ no yesu ba a yɛn sɛ wɔbɛfa yɛ de akɔ fie a yɛka ne sɛ na wɔn a wɔadeda yɛwui yɛada deɛ wɔwu na yɛsie no ba deɛ wɔnwu yɛsie no yɛnsie no but obi adwe di m'akyi nti asamado the word asamado na yi su no physical wɔhyɛ da ma instance ne mmiɛnsa ne nkyɛn metwatwa nneɛma wei so Hades hell grave ɛne death ne nyinaa mebɛkyerɛ wase saa grave no ma mepɛn dimbɔyɛ ni wu a yɛkɔsie no no yɛtu amena 5-6 feet wei ne yɛde no akɔhyɛ mu no saa amena a yɛtu no ɔhe fa yɛtu no ɔhe fa asase mu meboa ɛna ɛwɔ he fa ɛwɔ he ɛfom ɛwɔ aseɛ ɛwɔ down but obi abidi m'akyi ɛwɔ fom ɛwɔ down nti saa word wei grave no Hebrew word no wokɔ search for buried anaasɛ bury ana wɔn use the word grave English word the word grave na yɛde ba adeɛ a ɛdeɛ amana efunam na yɛtum yɛfrɛ no grave ɛni nti bury na wo use ma dimboyeni sɛ he was buried no nti na ɔma grave ɔkyerɛ mu sɛ yɛde ne kɔsɛ ɛhe fa ɛfɔm meso ɔkyerɛ mu sɛ yɛde ne kɔsɛ ɛhe fa ɛfɔm nti na wo use the word buried na mu musa sɛ ade nti sɛ yɛka sɛ yɛakari biribi a adekorɔ na yɛhe fa ɛkɔ sɛ tɔ ti na ɔkaa sɛ asamaado a ɛwɔ he fa aseɛ matɔma bidi m'akyi enti ateneneefoɔ yɛwu a angels ɛbɛkari yɛ up basiness yɛdi kan sate first example ɛwɔ physical maahu sɛ amena mu na yɛde ne kɔhyɛ no wakɔ down ba deɛ ɔyɛ huhu mu ni anasɛ tenini biara no spiritual sɛdeɛ mu sɛ yɛkɔsie no wɔ ɛfam no spiritual nte saa yɛmfa ne nhyɛ fam yɛpagya no de ne kɔ he fa he carried basiness buried to the grave adamena mu enti Jehovah Witness for say the word Hades wei no Hades ɛne hell ɛna show no ɛkyerɛ sɛ ɛkyerɛ grave na nti wuwu a ɛnoa no maame nkyerɛ wɔde baako saa death with death ɛyɛ spirit munim saa ne se ɛnam de wokɔ deep kakra ɛna the same time asama the hell no so yɛ deɛ baadeɛ spirit they work together enti yɛn nsa mmara wei so sɛ deɛ ɔyɛ ɔtenini no that spirit of death ɔmfa tenini batɔ mo kyerɛ me bɛsɛ nkyɛn n'ase sɛ ɔba a Bible say he was buried deɛ ɔkɔ ɔbɛfa saa de bɔ ɛni firi asase wei so no ɛyɛ saa spirit of what ɛyɛ spirit of what ɛna tenini ni wu yɛn so ɔbɛfa ni firi asase wei so ɛyɛ wɔn angel. You see the difference? Enti saa spirit we ɛyɛ death ɛyɛ spirit a wɔne huhum wei na ɛyɛ adwuma bom wei ɛyɛ Hebrew Greek word ɛne Hebrew word ne meaning ne different meanings baabi wɔ hɔ abɔ akoto bi so the word Hades
where the realm of the death. Yes, so one the realm of the death. Owo men can ni twi ni say. So be sham come to say in the realms of the spirit I can see. Yes. Say no kuro say no kuro. Enti we the realms of the death. Matter say ana we hell no so another spirit enti omu mienu omu ye adwuma bom owu oye Satan e weka asamado eye the weka omu mienu ono Satan na mu owu asamado ene na bofo e ka ne hu nyina ebi keka ho mabubodi a kire omu nyina they are waiting enti say me am yet ni enemy wu a spirit of death enti kachi obi ya say wo wa yet ni wu ene nye owo bofo ene be ba be fawo say neye wo dane to wo man wu ne eno na ma yes what do you call it Moses, the time of Moses eno kura na omu kwa asamado ansa na be renew wo enti no be kan ni Jude say time as Satan Moses wu ye nipa mi ni be di ni funu ho de apere what is it Jude 9 the spirit of death and angels. Obiadu di mechi the spirit of death and angels enti so ye tini na wu a you will be carried by angels na ba be fall for us and you wu and ba be fall ana da wo da ho so no unwu na em why dey wada enti do be page wa kofie no o ye angel but the boy ni de owu a owu enti do be fa na kofie e ye hwan spirit of what death. That's the meaning. Enti Hades, hell, anyway, the tree where they know asamado. They know asamado. But we end up having 4 flowers as we so. Owo on about 4 flowers as we so. Or before on a double call asamado. Enti physical there. Sa buried na wo yusu ye adamana na yekotu nipa kotu ofeseka ye de wo hyemu eno no so no Bible ni nim so bi bebusa ho question ti ena ode ono su din ba say physical de ye friend de ye grave amana wa won ta se busa man sa na makomeni so for pacho English is land of the dead and pacho mean dead eno na nkato say use with the realms of the dead enti owu obefawa kuro no wade wukomu no wade wo akotwen ho no de o kwaje wa wo hwe wo so wo ho no so no ono so ni din de hell ono so the same spirit until you don't get to so yeah so papa wo ni dey to yeah we need 5 seconds say okra nipa dani to say ya within a seconds twinkle of an eye obia odo opa busa divine revelations are odo musa ni na dia wo yet ni bi na ni kata na angels are ready aye fam say see entiba set obia ho wo tene pa unim say aya enka wo so pentem so be unya tane to na angels are ready omu welcome to home spiritual land cruise bi omu de ba spiritual jet apakan bi e be fo wasi ani ba unya say won tene dia ana sa workers no omu ye adwuma for period of time owuo ni asamado contract no masan omu ye erode de omu ye part of Satan entina edisa no back meme ya cancer application say omu ye omu adwuma nyina wia full stop na ye be for no ya fa asamado ni ya fa Satan nam ene wa okra wa yera mu nyina ya kamabum ni ya send mu nyina to the lake of the last time I Satan on ya adwuma bi
sɛsie wokɔ atra ne wu hɛ bohu sɛ angels ba bɛfa wo seconds na yɛne ana aka no yɛ ana aka no dɔteɛ no ɛne ana yɛgyinagyina no no dɔteɛ no yɛ ana yɛgyinagyina nti saa dɔteɛ no ɛno na deɛ wɔyɛ ɔde mboyɛni deɛ bible no ɛhyɛ ho nkɔm sɛ asam ado na ɛwɔ hefa aseɛ down ɛna oyi so physical word grave ɛyɛ buried sɛ yɛkɔ akɔsie wo physical nti tenene ne honam wɔ ni yɛde kɔhyɛ fam baade mboyɛni no owura fam kɔ asam ado kurom bamia mi yɛtene ne sɛ mi wu a menkɔ asam ado kurom hɔ bio tina asandefoɔ bi wu a na mo ma ne nneɛma kɔ ayi kɔ a fɔma maame mami nam de hanky abɔ ade ano sɛ woduru a fakɔma maame wɔ asam ado nonton wɔn ɔsere bɔ ma na me wu a na mo ma ne me wɔ asam ado na me te asam ado nti wɔ you see the difference. Some but they now kind of appear to be a present now, first, as well as I can not the people used to. They now over the wool. Or can't tell me another than what I said. We have one of us there, Champion Wisha, or a swami of Palada City, but one thing, so before your career one can set you. It's a mama kaya. I'm not so back to the man also or Tinita or no Tonyum Sa or Tonyum San or Pedan and Sakosusi. Not Niti Airco from Nitiko, and some kind of say, the gate of my home has opened. Or just to say, Sa, Muso Pedan and Sa, a coffin, say, me mamma Munkomochi, Munkomochi, Musa angels are surrounding. Fepo, can you not say Japanese? Na sɛ emukyɛ tu bɛ bible no ɔkyerɛ mu plain ɔkyerɛ mu plain na owó bɔfoɔ ne bɛfa wo dea ɛne yɛn sɛ dɛm ana bɛ wɔ mu fa wo na ne asaaseɛ na yɛ asaaseɛ wɔ ɛka mu ta ɛka na yɛde fa wo so ɛwo de fa so akɔ ɛyɛ dan tina mi teach about city of hell Mr. Tini nyinaa mu wie a mɛyɛ ne sɛ letter na ma sign na ma twɛrɛ mi di ɛsɛ mi wie titi bi a mɛ print na ma kyekyɛ mo na wɔn mu sɛ Mr. Tini nyinaa kyerɛ wo sɛ sɛdeɛ hell kuro ne si tie na mu wa na waso ten because I don't want God to come and ask me say why did you teach your people about the city of hell ama na mu hunu mo ngya abɔne. Amen and amen. Amen. Enti teneni die ni. Ana de mboeni die ni. De mboeni wu a ewu bofo na befa no. Ba teneni wu a angels na befa no. De mboeni wu a yesie no. Ba teneni wu a yesoa no. Amen. That's the difference. Enti Bible na na kan say repeat biom Luke 16:22 Luke 16:22 say na eba so yen ni wi na abofo beso an kwa Abraham kukum na odefo ni so wi na wosie no na oman ni so wa samado no na oman ni so wa hefa asamado no afa yanko English Bible na mu hwe word obeyisu ebi beyisu Hades beyisu head beyisu grave ni nyina we Gehenna Gehenn emini Hades. What I said? Genom, the same thing hell, a mini Hades. So a mini Hades. Nina the same thing, but difference when you will grave a physical and mana to the mount. And this will be shall not say Hades. It's in a home. I mean, can say, no one on no bone sending be a can't crab me bar on a shoe muscle. The other fast any power in Cassani Yamai. But I'm to the mechanic. Into the Ayani Dian bar. Any Padua, maybe coffee from and ten by the records beba. Enemy, I mean, show Musua, so the records bed, Ebeba. Yajina, Nayina, Yanin Panani, Yenina Yakaya boom, Naya march straight to her. Let go fire. It came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom.
The rich man also died and was buried. 23. A very rich called Isaiah. Isaiah 49, where's no use in a few more years of the Bubu. King Nebeka Asamado. Obeka Sama. Because Yadu could deep now, Onama until we can. Our town was it, as I can. Isaiah chapter 40, verse 9. Asamado was the kind of Bissia first. Was it the Asamado? Was it the Asamado? But I wanted to kind was it Asamado? Everybody Bissia. Enti say, Madam, I some question. Was it say, oh, woman, the old bar, why never Baby Bissia? Asamado. That's why your spirit. Yes. The what? But I say Asamado was the kind of Bissia Oba. In answer my former. As I saw Punini na and Mamma Mahi Punya so through Punya so. When you do so catch say, once what would you say? Why I say an Arape? Okay, see us about Samad, full stop. I feel young English, 19 words or back home. But your car as someone in one science, or check English Bible, different versions. Like a word will be issue. I say help from the Lord is moved for thee. Help. I say help from thee. Is moved from thee. Leave thee at thy coming. Is stirred up the dead for thee. Even all the chief ones of the earth. I say help from beneath his knees. I say help from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming. Is stirred up the dead. Me Bible no or you see first word no. Ebi also the okwa will be use hell. Ebi also will be use Hades. But we 9 or you see sa show no. Or say show from Bennett is excited over you. Meet when you come, and it arose for you the spirit of death. Some words you should grave, Never. yes. See the grave below. Yes, me say, yeah, time, let's say, be a far Bible and near Bible children you. Because go phobia already so better than Nipa. Into because to say grave unko, show unko, and I hate this in Kwa. Also, also, you know, you see grave. Yes. And some about and it raises all kinds of the nation. Blah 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 blah. Verse last one was up issue 11, and it pomp. Obia or yeah, you use the word pompous. Oh yeah, pompous. Yes. Oh yeah, a hand time. Pomp and the music of harps have been brought down. Was it brought where? Down. And to be intimate, Asamado, Elisoro, Ewahefa, I say, down, spiritual realm down, Elisoro. Amen and amen. Amen. Down. Sembi ba. Wait, I've a young quite decent. Main quotations be brave. In Chasana and Pesawunya. Yanko a decent 19:20. But December chapter 19 verse 20. Now otre abono ne adifo atofo no nso a wo ye nanim sentrene ededa da wona wote abono ne na tira ye no aboakro na okan munim aboakro the mark of the beast 666 and one seven no okan aboano ana adifo de atofo ye ka na Ghana fo di bi pattern Come to
ne sɔfo gyimi a wɔka no na ɔwɔ defende personality. Yes. na onim sɛ ɔsɔfo yɛ bɛbu n'atɛn ɔsɔfo nye nyame o onye nyame. ɛnyɛ Zion ni na ɛkɔ edin na daa so na ɛde wokɔ heaven wɔtene ne abrabɔ ɛna ɛde wokɔ ti saa wote sɛ ɔsɔfo gyimi na obi ɛɛka oyi n'atɛn na ogu afu dendenden. Bible no wɔn na ani bi wɔ ne dɛm wɔn na ani Bible wɔ ne dɛm wɔn na nsua ɛna wɔn nim kwan a Awurade fa so yusu nipa anaasɛ nyamedwuma sitie. adan no wɔammɔ adisɛm no wɔammɔ false teacher false prophet false evangelist no yusu ɛdeɛ ba adeɛ tifo atorofo na sɛ wɔn mu na di nipa bɛkɔ hin fa nkyɛn nim kɛse tifo atorofo. wɔn yɛ tɛmɔdenfoɔ bɔnsam kokurumuti no wɔn bɔnsam kotodwe ɛgya kan ɛtɔ sɛ na ɔkyerɛ aboa no ne adiifoɔ torofoɔ no nso a wɔyɛ n'anim sɛnkyɛnne dedaada wɔn a wɔde aboa no gyinaeɛ ɛne wɔn a wɔkoto ne ho ne bɛka ne ho no wɔto wɔn baanu anim no gugu tatadeɛ a sofi wɔn sɛ ɛhɔ no deɛ na sɛ saa time na wɔkasa incident no si yɛ no adiifoɔ atorofoɔ no ɛne aboa no ne wɔn wɔgye agyina no wɔnya nyɛ dɛ ewu yi nti wɔn deɛ asam a wɔn anyɛ dɛ wɔn ankɔ hɔ nti wɔn so wɔto wɔn wɔde ani deɛ yi mata sɛ anim no so nti wɔn deɛ to wɔn straight to her the lake wɔn ankɔ her na wɔn nkɔ hin fa ti na oyi so sɛ wɔn anim no so wɔn a wɔbɛgye agyina yɛn sesesese na wɔbɛgye no ɛyɛ bade ba bɛto wɔn wu because wɔbɛgye wɔn ani deɛ wɔpɛ bi a mmaa bi apɛ sɛ ɔfa kaa bi apɛ sɛ ɔtɔ efie bi apɛ sɛ ɔsi nti wɔn ne deɛ ɔba abɛto wɔn anim no so adiifoɔ bi bɛba a wɔbɛtumi ama nipa ne nan atwa abɛtua so wɔn bɛyɛ wɔn nimi ɛsi hɔ a wodi wɔn akyea na good morning wɔn ade so good morning. wɔn bɛyɛ nsɛn na sɛ wɔn a wɔyɛ wɔn de agorɔ bi na wɔn di wɔn na wɔn nya nyɛ hwɛ anokora Ghana di fɔ mi hu obi a wɔayɛ miracle bi ada ma wo bi da dooku nso wɔn dooku afei na genuine one paa no titi wɔn amana bɛtua so nyem na wɔanyem na akora da pii na wɔkasa hwɛ. na wɔn mu de deɛ no mu yɛ Ghanafoɔ yɛ nsuo ne ɔyɛ ne kurɔfa asafo yi wɔn na ɛsɛ wɔn nya hwɛ o de mu sɛ deɛ paa na wɔn atumi ayɛ Ghanafoɔ adiifo obiara ntumi nya hwee da wɔn a na ɛkyɛ wɔn bɛwufoɔ kora nnuane da ehu bi da wɔn mu deɛ na esikaduro deɛ sɛ ehu wɔn na esikaduro nti wɔn mu deɛ no kɔgye a nipa na wɔbɛnya ne kɛse o de na ntwie hyɛ fam ɔpono na ɔdɔre wɔn ne nipa ne dɔɔso. nti wɔn deɛ no a wɔn mu wɔn Ghana yi sikaduro na wɔn agye ba wɔn nso ɛtaalo sikaduro wɔn gye yɛ no nipa no bɛba deɛ ɔbɛhyɛ ɔsɛ fabrɛ deɛ ade bɛba ntumi control na ɔde anya na ho tam ɛno yɛ sikaduro bagyani nwa no wɔn bɛyɛ nsɛnkyɛnni akɛseɛ ɔbɛtumi ahwɛ so ne nsuo agyem bɛtumi ama adeɛ asa nipa nsa na atwa na ɛbɛtua so ɔka to so firi nyame a wonyi bɛgye adi fei na no ba amen and amen ɛda kan kɔ ɛtɔ verse 20 wɔ sɛ na ɔde deɛ ɔte ɔpɔnkɔ ne afra ɛfiri n'anum no kunkum wɔn a aka no na nnomaa nyinaa di wɔn nam mee kɔ verse 20 wɔ sɛ na mmom ɔbɔfoɔ bi a ofiri soro bɛsane a wɔkura ebuna no safoa ne nkɔnsɔnkɔnsɔn kɛseɛ bi na ɔkyerɛ ɔkyeaseɛ ɔwɔ dada a afɛ no ɔbɔnsam no ɛtete no mfirinhyia apem na ɔyɛ dɛ ɔsɛ ɔse saa nkɔnsɔnkɔnsɔn aba ɛhoma no ne kuta no ɛno na ɔde yɛ de wɔde tee no na wɔkyekyere no ayɔ sapɛn ayɔ gye sɛ honhom ne bɛtumi akye ne yɔnko honhom wɔkyekyere no kɔ ɔsɛ bɛsere na ɔtoo no twene ebunu no mu na ɔtoo mu na ɔsɔ ano na wankɔdada amanaman bi kɔsi sɛ mfirinhyia apem no bɛwie duru ansa nanso ɛno akyire twa sɛ wɔgya no kakra verse 4 ɛyɛ bra 20 verse 11 20 verse number 11 ɔsɛ amanaman nyinaa gu sɔre ne atemu kɔ na mihunu ahengua fitaa kokoro ne deɛ ɔte ne so a asase no ɔsoro dwane n'anim na wɔnya baabi ama wɔn
na mihunu awufo ketewa enti abe mu nhwɛ me yɛn teki aha yɛn fa aha nyɛ sɛ hell asama no na afei yɛn hwɛ next ɛyɛ a ɔbɛbɔ so wei hell ni ba ɔsi saa nkorɔfoɔ na ɛwɔ hell no yɛde ɔmu bɛkɔ ɛno na ɛnam bɛtiti wɔ afa ho no yɛde ɔmu bɛkɔ another city bi mu because yɛate asamado ɛhɔ no afei ni yɛbɛ transfer nkorɔfoɔ bi eti mu mmiɛnsa no so wei ɛyɛ hell ɛna wei ɛyɛ death owuo ɔmu yɛ tu wei na di wei mu ba ha patɔ mu ate ase death ɛni ɛna hell ni nti yɛ ni sɛyi na afei yɛn hwɛ wei so yɛ deɛ kan patɔ bɛ so wɔsi na mihunu awufo ketewa ne akɛseɛ sɛ o gyegya ahengua no anim na obiebie nwoma mu na obiebie nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu na ɔnam nsɛm a wɔatwerɛ ne ho no so bubu awufo atɛ sɛ de onwuma teɛ na ɛpo yi na awufo nwuman na owu ɛpo ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa first ɔsi ɛpo yɛ dɛ yi eyi na awufo nwuman 2 na owuo ne asamado 3 eyi awufo nwuman wɔsi deɛ ɛpo yes owuo ɛna deɛ hell death and sea sɛsi a yesu maa yɛ no dimbɔyɛni biara onim awurade no ɔyɛ deɛ yi oyiwufoɔ ɛna deɛ ɔte aseɛ ɔwɔ awurade biara no so ɔyɛ deɛ yi ampankwa ɛdeɛ nti na ɔso gye awurade deɛ watwam afiri owuo ba nkwa mu ɛdeɛ nti a ɛkyɛ sɛ wonim awurade no woyɛ deɛ wote ase nso woayɛ deɛ nkwa ni wo mu ɛno nti na akɔmfoɔ ɛɛkɔm a wɔmu na asisi fam ɔmo adrɛse wɔmu na asisi fam ɛne sɛ physical yɛde dawufoɔ ɛwɔ mpa so a yɛhyɛ no ataade ɛhyɛ no red ɛtoto n'ani akyi ɛkeka n'ani akyi nwi nyinaa rewɛle ɛtoto n'anoma no ɛhyɛ no wedding gown so na ne nan ɔhyɛ mpaboa ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ deɛ yi wufoɔ nti obi a wonim awurade biara no wote ase nso wɔyɛ deɛ wawu second hell asamado wɔn a rekɔɔde wɔn nyinaa de wɔn akɔgu hɔ ɛne nipa dodoɔ a owuo wei kɔfo mu firi asase so de ne baeɛ nyinaa kɔ verse 14 ɔsɛ na ɔto owuo ne asamado tumi wɔ datadeɛ no mu afei wɔbɛto wei owuo yɛbɛbɔ n'ati kɔ wɔyɛ spirit straight to ha yɛwia ne aba asamado no soso hell no ɔno so yɛsuo anim a ne yɛabɔ n'ati kɔ to hwan aha ansa na kwame abɛbrɛsɛ a wogyi w'ani all night wamfa anyɛ hwee teachings wamfa anyɛ hwee na mmom galamsey de wotumi tu yi wo soso yɛde wobɛka ho na wo a wo se wodeɛ nokora deɛ wompɛ na mmom akwankyerɛ na apɛ nsuonsu ɔyɛ wo ne wo sɔfo ne bɛdi kan na ɔdi n'akyi ɛna awurade ɔte soro nti asama no so wɔ hɛn fa nti yɛbɛwɔ wɔ ti kɔ nti woyɛ sɛ nyinaa wɔne nti tuu ne gya ne yɛ wo sɛ Catholics, I refuse to go to that city. I refuse to go to that city. Ebi mbɛfa ne saa agorɔ Thursday DM nyɛ Zion ma na yɛ foro ka ne bi aka akyire me pakyɛw ma nipa baako waka akyire obi ɛtrɔ obi ɛkea ɛɛkɔ kuro no so ɔmfa ne nkɔmɔ ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛfa obi wɔ kwan nti ɔntumi mfa no me pa ne kyɛw paapaapa wamfa nipa bi wɔ ha a menya die no maako 5 another person ɛno deɛ na asiama ɛna abɛka akyerɛ me sɛ Isaac ɛnyɛ adie na menni hɔ no Yesu aba na ɔbaa ne nipa asomasi wei wɔn ankɔ bi na mesi saa sɔfo wɔn nyinaa ankɔ bi ɔbɛbɔ wɔn din mɛbɔ wɔn nyinaa mu din because youth bebree ɛtwe mpona secret wonim sɛ mo yɛ mu hɛ sɛ ɛwurade aforo biara mu atɛn kwa menko obetumi de mɛbu atɛn because stage a mɛduru yi
minsha meboa metimi aka me age metimi aware awo manyini matra ai madu age a Yesu benyae enso me fa obada before man and go nem Bible kura me mini pana mini girl ni se ro de ka to so de kom o de yemfa emos nko a am de ne beto ma no to nko na ho ye ode munye siyo ana ro de miye woni ma hu sa kuro ni mu da so obi woni mo hu sa kuro ni mu da obi serious empana twi ni nipa ko bo nsem demo o kan yan wuwanum so wo wa ka danka masema wo mudidi na temi he asema o kan yo kopa ato ina eye hu Bible say de obeka me krama ebe free de yensa enti nyankopon asem gospel e wo say okra no enya nkwa na honam ne de yensa sofa because e muka so fo wa ka de nka ye de be kwa be say be kunpe ukunu wi abekunu mi da bi ana ntokwa besiga no de ntie nyina esuro ntokwa nse wubewu na se bibiwu ntokwa si Libya kikiri ya so bia nko ni achima se problem ma bagana eni na me na ndana se ntokwa si MPP ndi si kikiri kai mawu na metanya enya me ho na ato me ho ato babo poni nti esuro wu obi atin ntokwa na de machine obi atin ntokwa na de machine se ntokwa be ku akizo fo ya kofi akohomia eni na me na keda na se me na se aboni nti uti wo so na ye machine no afo ni esuro saa city ni enye cross obi komu afi eja ye nko ma she that city mako 1 2 3 4 pepa hani nyina the city of hell make kana ma chocho time ne so ya mon kan jira rich me boss wa na wacho into from hell place obeko the lake of fire to us what to owo asamado edifo atorofo ene aboa no etu ojade tade eja etise ensu lake so you obi aye badwen bapa ya adwene se eno rabiani emidi ene ewe eno ensu ame no me ewe atade am shele no ewe kaya adwene saa ne ma kabema wasachara first the city of hell is a place of no mercy. It's a place of no mercy. Hell is a city of torment. Torment. Pray. It's a city of sorrow. It's a city of tears. It's a city of pain. Everlasting pain. Everlasting pain. It's a city of everlasting pain. It's a city of no repentance. No repentance. Now feel now. And the person is saturated. Yen sachara tu be sachara no pemwie ya bra ame ma won fa Yesu am ko boss enye ayi swimming pool na nya buram mo amabo asu swimming pool nyina nya momos Yesu ba ko be ka se get away depart from me you baptize in a swimming pool go to your pastor kona o so fu nyewu
me who be a ode wɔyɛ me sɔfo ɛna wo didi aso wɔn na wɔasɔ le wɔ asase wi so Methodist ɛyɛ mo dia muni bɛbɛ Methodist firi ɛba abo ase yɛ ka o mɛ ina ma asɔ le Pillar of Zion Church ɛnyɛ sɔfo wɔ adia ɛwurade dia nti sɔfo wɔ akoro bɛ bu atɛn to the town yɛ Pentecost a city of no correction. A city of no begging or pleading. It's a city of remembrance of evil deeds. Ubi abe kai amotion ye urate makai amotion ye ene baba makai sana me nom ye edama ba ko pe na de be ya ne se nipa no da o ma bia ko ye bone no wani nti no ne bia wati nya sachera bɛɛma na ɔda w'akyi a fuufuufuufu munya yi a na wɔde w'akyi kɔ ɔnyɛ wo ho adeɛ no ɔnyɛ wo kunu wo ɔsakyere gya wo ɔbɛkɔ heavy gya wo. It's a city of remembrance of evil days. Yankɔ Akatu is a city of burning of sulfur. Sɛ munim sɔfa yɛ wɔka yɛ ɛte sɛ ɔpɔnse gya no ɔnse gya no mframa ɛfa wo ɛna ayɛ asa ayɛ te sɛ nsuo ɛna ade bi soso wo ɛfɛ no sɔfa twi ne ka no sɔfi bɛyɛ sɔfa English ka no sɔfa. It's a city of burning of sulfur. Hell is a city of final destination of rebel angel and human. Above one crown on penny near or tear on this way tria or yas one thing or ye bonnet or better akara was association. Hell is a final destination for rebel angel and human. Done. Serious by Amos Asante. The same singing final destination of rebel, angel, and human. Many brabbering, my son. I'm finished. Hallelujah. Inti sister, Mfeniagro. Eyadia eba ehu. Enyekura oso prido kra kusim. Osimi mo fu nketwa. Edanka bi time bi laptop ni ma kayeyi. Things are Christians to hell. Yi kitwa bi ma hwehwe. Na papa no all can was it how when you pesi was off back or comes I am discuss of evangelism with discount. I saw for baby Ghana or we video to make up Omukwa Chile, Akoya Omuye UN and the event they were supporting the gospel no matter discount. No Omuda be Sifi or Ghana Muti with discount. Obi wɔ ha
ɛkyekya asɔre envelope wogye bi wɔyiyi musika wadi ohwɛmani sɛ ɔyɛ nkyekye wo wɔyiyi sika no wadi ɔno so wankɔkyekyɛ bi so watuo gu bi so yi akɛseɛ na wakyekyɛ mu ɔde nketewa hyehyɛ mu awalefoɔ wɔ ha mo hyɛ kɔndɔm bi wɔ ano aduru secret ne kunu nim ɔmpɛ sɛ ɔbɛwo na ne kunu bɔ adwumahu ɔhwɛ a na egu nkyɛn wanom aduru ama ne kunu wayaa wɔnyam da secret that day no aduro no bɛkeka wo bɛka sɛ awurade nie bɛsɛ bi yi bɛsɛ yɛyɛ fa w'adeɛ wọn a ma yɛ abɔ hyɛ sɛdeɛ ebɛ emogya tie mu no wọn sɛ last time ɛnu ameka no wɔ fam saa mogya ne nyinaa kam kyerɛ awurade anɔpa ewienwummerɛ awurade yi emosɛ yi bɛguo emosɛ yi bɛguo emosɛ yi bɛguo wɔkama na awurade n'anu abɛhwɛ wo kwaku akwadaa ne kam bamadɔ yɛ da so wɔ hɔ ma wo saa wotumi sakyerɛ a wɔde ho esu no ɔbɛka su na bɔ mu ɔde ayɛ aba ahye apan so na wagye wo kra nkwa it's a place of no mercy ɛhɔ ahumɔborɔ awurade yɛ ahumɔborɔ adɔyɛ ne nyankopɔn ba saa place de na ahumɔborɔ no apem ɛhɔ awurade ne ahumɔborɔ wɔ hɔ three ɛyɛ place of torment yɛka sɛ obi torment obi a a place of torment yɛbɛ torment wɔn ankasa ahombɔne ɛhɔ position bi hɔ yɛni ɔhene yɛni kyiame yɛni ahenkwaa yɛn nyinaa yɛ gumu bi yɛ kam nana yɛ kam president yɛ kam na politicians bi yɛ bebree de apemfo mu gya wɔn si ɛyɛ last 4 years wɔn kɔn wɔ ne kum ɔpemfo bi a wɔnyɛ ntaafo na politicians bi yɛ ade sɛ wɔn wuwu yɛ sɛ wɔba abɛyi wɔbɛnya convert pɛnpɛnpɛn ne abie kɔ ɛma 4 years na nkum kɔ wɔn ka mu gya gu obiara nsa n'akoma ɛwɔ politics mu biara wɔnyɛ baba saa nipa ne tirim ɔdi nipa nyɛ ne bobo adeɛ no wɔ pɛ no nko ara na n'adwene wɔ so nti sɛ yɛka sɛ wei na fabra na ɔbɛnya no nko ara na n'adwene wɔ so wɔn nyinaa they will go to hell ɛhɔ position ni hɔ wobɛhu sɛ ɔsɔfo kɛm na ɔso kɛm obi bɛsɔ ne sɔfo nsa aka ne sɔfo nti na wei nyinaa ɛwɔ twerɛ sɛ mu na wanka nkyerɛ nti ɛhɔ disorder confusion torment rebelling angels no tormente nipa asɛm bɛka no sɛ mo die nti na mo antie mo bɔfoɔ deɛ ɔbɔɔ mo na ɔma mo aduane ma mo home moati n'anum asɛm so atua ɔsɛ awurade asɛm ɛkura nsoano nti obi a wɔbɔ awurade din no ma ne ntwe ne ho mfiri deɛ ɛnyɛ dɛn ɛdin ne kɛkɛ no wabɔ din ne kɛkɛ no bo sɛ biribi to aka Jesus no ɔso wobɔ ne din a twe wo mfiri deɛ ɛntene ho nti sɛ wɔnyɛ wɔde sɛ wobɛtumi atwe wo mfiri deɛ ntene ho awurade din so mɛnyɛ dɛn ɛmmɔ ɛnyɛ nyɛ yize o nyɛ yize nipa aso hɔ den miɛnsere awurade wa wo kra asi kwan wei so kɔmu biara a place of no begging yɛ mpakyɛw ahaba ne kum remembrance wobɛkae hwɛ adeɛ yɛwu wiase koraa ɛyɛ the activities of Christ ɛberɛ a yɛahyehyɛ sɛ yɛde ama awurade sɛ yɛbɛhyia no ne nipa wu koraa wɔtumi sɛ ɔwɔ adeɛ bi a wo hia a deɛ ɔde bɛsesa no yɛdeɛ baadeɛ asɔle time mɛboa wo sɛ obiara excuse sɛ ɔde ma asɔle time deɛ wɔnwu sɛ nka obi bɛ so ɔne ne book appointment o adwada na mɛkɔ school brada mɛkɔ a yɛwada mɛkɔ a bakwasi ada deɛ ɛyɛ free time yɛbɛtumi akɔ ɛne asɔle kɛkɛ ne wɔ hwɛ nti obiara de na excuses ɛhyɛ Sunday
na wo enyumisɔle nko a sɛ Awurade de bu atɛn you go to hell enyumisɔle nko a Awurade ka so de bu atɛn a wonya baabi nyina enyumisɔle ɛnna nipa Awurade huhu nna nipa so me se tɛgye nsuwadan mu saa nsuwa nneɛma a mehuhu na ɔmani so I cry so na me bɔ mpa sɛ Awurade sɛ me kura mpo a woyi kyerɛ me biribi aka me afakyɛ me because kuro wey I don't want to go there first time Awurade yi make of fire kyerɛ me na me hyɛ boxer so ɛda hɔ ɛna papa ne pagya me sɛ wɔ ne me kɔm ɛyɛ abɛka sɛ ha me yɛ duru baabi a adeɛ ne wɔn ne ho sɛ nsuo bi da hɔ kakraka nsuo ne sesa kɔ soro a na abɛgu fam waa yɛbɛn wɔn afɛ bi ti heat na mo sɛ ɛy papa ne nsuo bɛyɛ ne bɔ heat saa no sɛ this is the lake of fire wa me ne de tɛ sɔle na me ho nyinaa afɔ kyaw hwɛ nti kristosom na ɛwɔ mu no yɛsom ma yɛ kra wo dabi a ho sɛ meka sɛ memehu me ho sɛ meyɛ obiaa kɔ mesu me kra metwe me ho nti meyɛ obi a meyɛ mmɔborɔfoɔ dabi a meka sɛ meyɛ mmɔborɔfoɔ nipa wɔ mesu me kra ho sɛ ɛnnɛ wɔ akyi no nansɛ yɛatu 1 month na sɛ 3 weeks ka mekɔnya accident yi kai go mpan within a second ka metumi afom akɔ saa na so bitimi ato dan ni bɛyɛ a oyɛ driver seconds akora yi kɔda yɛ sɛ ɛti ne no ɔda ne mpa so ogu it can happen to you ba nipa nwene baabi yɛ kra bɛkɔ saa ma ne hunu kurom wei wopɛ sɛ ɔde wo kra kɔ manso twe ayɛ aka tantantantan nti mu ntimi han dan wɔ baabi a ohwene mu bɔn ntiri mu ɔden yɛ mu ɔnwono woyɛ ahantan ɛni bere wɔ mu deɛ ɔwɔ biara nso deɛ ɔwɔ biara nti wapake nneɛma saa na edwiri gu so ɛni bere so yɛ bɛyi ntoma bɛbi ba wɔn nyinaa etu da so ha okunu saa tɔntoma ma mi tɔntoma bɔ de kwan ɛyɛ bɛyi ɔbɛnfo amen amen and amen ɛnso bible kura wuli bi bible wuli bi Awurade wuye nyinaa mɔbɔ mɔmmoɛ no ama yɛ kra ankɔ saa kuro wi ɛnnɛ a Awurade ama yɛ bie so atere wi yɛahohoro yɛ mogya afiri mu kra ho sɛ woantumi ankɔ saa kuro no mu a na it's over to you Awurade nhyira no ɔnyɛ ɔkɛseɛ wɔ Yesu dim amen wowɔ pɛsea busa mfa nipa bɛɛtu pɛ sɛ wobakyɛw mewɔ pɛsea bi ɛm sɛ woakyerɛ biɛ wɔ sɛ yɛwɔ hair ane ɛwɔ lake of fire but according to Roman Catholic almost teaching some more people friend purgatory almost say purgatory is who now ko ha almost be here for some empire say Mary Virgin Mary me you feel it's so much na sa quotation we so 1 Peter chapter 3 verse 9 ba Yesu ko eka kan sempa kire ewu fo na ha muti asa quotation so divine revelation bia so yeti bia che say there's no purgatory but Bible bo hell any lake of fire no go heaven ne paradise be say ono carry fire ka agudi nko omubua even any sa boneka na ye kan wasem the whole Bible there is no way to be faso esre rade ewo bibi ebom paye apart from the name Jesus yemfa rozo so mom paye rozo it is not in the Bible yɛmfa Mary munim sɛ Mary yɛbɛbu naten hwɛ na Yesu wɔawu mpo na oyi Mary maa yɛ wo wɔawu mpo asɛnnua nso ɔka kyerɛ John sɛ John memenya wo namba wo maame ani ɔbaa ɔbani ɔkɔfrɛ no onipa nkura ma ne paa n'ani ka kyerɛ sɛ hwan ne me maame hwan ne me papa hwan ne me nuanom me maame ne me papa ne me nuanom na ɔna wɔtie maa asɛm no wɔyɛ dɛ wɔsi so Diana me no wayo. Wow, be na mere so bomb, what would be the bia kwa sere mo ne fache. Ya si Yesu kwa nsa Mary wo na Mary na bra boye. Ti Mary de bia so so wo heaven. Se Mary san asana be ye nipa wo. Mu susu ta gunu so. Obe ba be hwi Roma fo tai. Because mu ya ji Yesu ani mu nyam e de ama no. Waso tie gane nsa nipa so wo di ma me ne umienu e wankasa Mary ti yamfa Mary so mom pae Mary a human being oba ne be ma de da wo no
yesu yi ni man kora nsa no nipa mo so oni ediko roma ya mo mpa ya ma no fa na egu fom super awade mi ma mi mo bu awade satira no hwa because ene mo ye kotokoto ayi status ne saa ne ma ne ni na mesa ma ya be fie no so wade saa status ne ni na idols saa status ne ni na idols ne ya dia asem Roman ni bia usua di bia ni fathers ni nim obia ni ana obia wakọ Bible school da bia obia Ghana wakọ Bible school bia ni assembly asofo ni Pentecost asofo ni na ni obia Bible school bia wa Ghana bia wakọ aye kyerɛw the history of Roman Catholic ye kyerɛw sofo bia ni afi omuntimi nka omuntimi amen and amen because ye nye woni emfa nyina o se Yesu nkoto no ibi mo kura mo atoto calendar bobo mo dem sa ade na nye Yesu a Cesare Borgia zai ni bia wo bia kwa kwatete firu dem sa o ye nipa nye Yesu a Cesare Borgia Italian onye na Yesu fon ko mu dɔɔso so ko hwa o mu dɔ me bo anya ba ko bebre prophet power bebre o mu dɔɔso different enso we mu nyina sa ni pani otobo ne dem no o bomba no rally ndi me bebre yi wo mo bosa enye bi da wa wo bibia ko yifu dem mo enye Yesu a yo true time ebusia yankopon shiramo if so you new to this channel about chow click subscribe button so na here sa don man yi mienu bi epie e na pempem a mp a click so na wo wi a na wa click like button so na wo ja comment e wo video na say wo yes anyoma we ya eboa ama channel no so ekonenimu se e pese yankopon asem no etumi ko wi asa fa na ni na